Asɛm no wonyɛ wo hwɛ mu fi kɔ a, mɛntena baabi a woteɛ ɛnka nea woyɛ dɛ. Onim. Asɛ yɛmu bi edini ɛyɛ ayɛ common ama amanfoɔ bi o. Ade bi bɛ baabi a kwaa me sɛ memfa address nsie ma dɛm ada. Dabi, me koraa From de hu adwuma mu straight to Ezra TV and then here. Ɛhɔ ɔmo studio so na ɔmo ka kyerɛ me sɛ ɔbi afrɛ ɔmo sɛ supporters bi ayɛ dɛ akɔ training ground Training ma ground. Coach yɛ dɛ ɛnyɛ adwuma. Ɛhɔ na me metee no. Na wowie na bɛbɔ me din sɛ Ahɛn sɛ wohyehyɛ akyire. Mehyɛ akyire a na wopɛ sɛ wokyerɛ me sɛ Yɛde sɛ meba ne gya ne na wo deɛ wom paa. Yes, I granted an interview. Me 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 reasons. And if anybody dares me after a game against Asofo, never be my reasons already. So I'm telling you. Because ekura to okura asem sɛ ekura tumi ba na secret, Kɔtɔkɔ secret kora na yɛ dama bloggers. So obi ɔbɛda mi bia no, I will come and give my reasons and people will understand me. A me de kan saa. But Kwame, me bibi wɔ no mɛkɔ training akɔka a, mɛkɔ me training gama akɔka ma adwene ma ba me baabi. Me ne obiara ne biribiara yɛ. Me ba mfrɛ Kyama Soro, Kyama Soro sɛ, "Ee, adwuma yi ɛyɛ de ni o, Alex, nyɛ asɛm ketewa." Na mesɛ nansa aba wo nso tiri, ɛsɛ white no, ɛyɛ dominate black no. Nti ɛsɛ nti ɛsɛ wa wa se ne ti. Nwa no nyinaa no, ɛno no sɛ sɛ woyi kɔle kɔle, ɛmi sɛ basa de bɛyɛ de bɛboa. Kwame, me ne hu me ahohoro me nsa, me ne hu biribiara, sisi ana sisi. Mmerante no kɔ ɔno ne mu hwee. Me mpo me nim obi mpo, na maka nsi bi a biribi sei. Kwame, asɛm nyinaa no, nti mo obiara mekeka nsɛm fa me di nkɔbata ho. Me nyina amanfo a, me one radio station a, ever since me ba a me kɔ 3 years ni. Ɔmo nka sɛ papa bi amfa Alex ho da. Ɛna me nso so me nyi wɔn mpo. Me nyi wɔn mpo. Wate aseɛ, me nyi wɔn koraa sɛ me me yɛ very thick skin. Wate aseɛ, me yɛ thick skin paa, nti na me da ho nam abrabɔ mu ma me na me mpɛ me nye nipa bɔne yɛ dɛn ɛmfɛ ntia nipa. Nti me sɛ wɔka me ho asɛm a, na wafa akonnwa papaapa, ɛnyɛ asɛm ketewa. But saa nneɛma mu kɛka deɛ, ɔmo nyi me din yɛ dɛn mfiri mu. Obi a ɔse me ɛna me de ɔmo kɔ ansa ma solo na ɔde ɔmo kɔ no, so bring the evidence. They shouldn't depend on hearsay o, Kwame. Nobody should depend on hearsay. Saa fi sɛ ma Alex ɛna ɛka sɛ obi nkɔ pam coach a, you give your evidence. Mekɔ ayi Ezra TV saa yɛsɛ kyɛ ma Alex sɛ ɔmo a ɔmo sɛ Kɔtɔkɔ ɔmo na ɔmo sɛ Kɔtɔkɔ na mo sɛ nipa kɔ na ɔka ɔsɛ ne evidence ne sɛn anaasɛ ne reasons ne sɛn. You can't just pick a phone and call someone and ɔmo kɔtɔ si bibi wɔ social media, ɔnka deɛ ɔpɛ. Dabi Kwame, ɛnyɛ saa na ɛyɛ no o. Adi mu a wɔsɛ yɛtumi si subi court. Kwame, this is defamation of character. I'm telling you. O me course na nya. Defamation of character. Yes, na me person could be bɛfrɛ no bɛka sɛ Alex de bɛ nti ɛna se ne se ne se. Na kama kama adwene akyerɛ no papaapa. But I had a video case so de Kwame. Ansa mɛma Fred abɛ mu no, yɛsɛ yɛfrɛ akoa bi Asare Boadu. Wayɛ dɛn? Whoever signed and kept Isaac Minta for Asante Kotoko this season must be charged with causing financial loss to the club. Kotoko no wɔka ho wia naa. Hwan na ɛka ho wia naa? Ne din na mebɔɔyɛ no, Asare Boadu, Kotoko no wɔka ho. Sɛ wɔn deɛ ɔkyerɛ n'adwen. Wɔkyerɛ n'adwen sisan yi. Kyɛma na obi a ɔbɛkyerɛ adwuma a wɔnka, adwuma a wɔnka no, mo tia no, mo mediafoɔ no bi a mo tɛ mo asɛ de bia negatives wɔn mo ka no. Dabi o, chairman. Stop it. Ebi anka Minta ɛni ni a kɔbɛtwa bɛn bɔ ɛna mo sansi de ha o. Chairman, sɛ financial loss to the club no, o tɛ sika ni bi ba club na ɔka club no bi ana. Nti sɛ obi ntumi nkyɛn n'adwene ɔkɔtɔkɔ wa fa busa source number yɛ sɛn? Obi ntumi nkyɛn n'adwene ɔkɔtɔkɔ. Fa busa source number yɛ sɛn? Obi ntumi nkyɛn n'adwene ɔkɔtɔkɔ. Ɔnya saa sɛ mo ma yɛn jump on him. Na wo champion him sɛ You shouldn't let us come to ɔyɛ nsɛmtwerɛni, ɔkyerɛ n'adwene, nti ɔni kwan sɛ ɔkyerɛ n'adwene. Ɔni kwan sɛ ɔkyerɛ n'adwene fa Asante Kɔtɔkɔ ho. Ah, ní kwan sɛ ɔkyerɛ n'adwene fa Asante Kɔtɔkɔ. Kwame, it's time for us to ban some of you from to, I mean, discussing Asante Kɔtɔkɔ. I'm telling you, I'm telling you sɛ it's time ɛsɛ ban mu bi from talking about Asante Kɔtɔkɔ. Sɛ kebe ni nua ni nua Nsɛmtwerɛni no wamfa Kɔtɔkɔ asɛm Ebi a kɔ a ne bɛ nua asɛm no bɛyɛ akɔ. Nti saa asɛm wɔ kɔkɔ Kɔtɔkɔ Kɔtɔkɔ na bɛ nso ohia. Ebi a obisa questions. The nature, no, you can't ask any question. Ekɔ a wonka no musa question. Mesi nifa census number yɛ sɛn? The next time wɔ tɔ mi yɛ fɔ Kɔtɔkɔ a, she should ask his fabu census number. Ne take it serious. Nti chairman, mi wa ha, mi ntumi mmisa questions on nneɛma bi a ɛwɔ Kɔtɔkɔ. Did you hear how I just ended my statement? If next time comment about Kɔtɔkɔ a, wɔn add nifa bu census number. Ne n sɔ a serious person. Sɛ bi a ne nua ne minta, ne nua ne minta, ebi a ɔbɛbɔ apia ne busa sɛ Kwame de bɛ sɛ nsɛmtwerɛni bi a ɔbɛka Kɔtɔkɔ asɛm Deɛ mekyerɛ sɛ ansa wɔpɛ sɛ woka asɛm no kɔ abɔntene, ɛwɔ sɛ woyɛ wohwɛ mu. Wontumi na ta mekeka nsɛm bi a wopɛ yi asa o. Chairman, wɔn na the last time a wote Minta ho asɛm? Minta de bɛ sɛ wɔ training. Minta is training. Ah, Minta is training. Ɛnna mekɔ training grounds. Ah, Minta is training. Na maame nyɛ proper interrogation of. Minta is training.